atena nkonnwa wɔn wɔ Asante Mampɔn de abɛto dwa sɛ, ɛɛ sɛdeɛ yɛn nyinaa yɛdi nkan abɔ mo amanneɛ no, yɛwura ɛyɛ Delese Asante Mampɔn hene Daasebrɛ wɔ Seibo nso a wɔtɔ so mmienu wɔkɔɔ ne kra akyi no, mpanimfoɔ ɛreyɛ amammerɛ ne amanneɛ sɛ Nyame yɛ adom a Ɛdwoada a ɛreba yi yɛbɛdi naawɔtwe da no, na ɛno na mpanimfoɔ de abɛto dwa akyerɛ mu sɛ ɛfiti saa berɛ yi akɔpem sɛ ayie no kura mpo bɛtwam no, dede yɔ yɛtwam, wontumi nyɛ ayie wɔ kurom hɔ, wontumi nyɛ dede sɛdeɛ wopɛ. Ɛno nyinaa no yɛ nhyehyɛeɛ a nananom reyɛ de aprapra kwan mu ahwɛ sɛ yɛn wura ɛyɛ the late Daasebrɛ wɔ Seibo nso ɔtɔ so mmienu no, yɛbɛtumi atwe no nyaa na yɛapɛ no koraberɛ. Na saa nsɛm wei nyinaa to dwa na wɔkyerɛ mu sɛ ho bɛhia sɛ obiara bɛdi saa mmara wei soɔ sɛdeɛ ɛbɛyɛ a wɔkyena bi no ntansa nkɔ nkɔbɔ wɔ adasani biara. Na Funeral Committee no wɔ panin a wɔte adwa mu wɔno ana ɔyɛ adɔntenhɛn wɔ ɛyɛ Asante Mampɔn nananom atenankonnwa wɔno ana san yɛ ɔhene wɔ Adwira. Ne din de Barima Ɔsɛe Hwedeɛ a ɔtɔ so mmienu, wɔno ana kasaeɛ. Sɛ ɛma amanfoɔ hu sɛ kuro no yɛ ne dea. Nti sɛ kuro no yɛ ne dea na sɛ yɛbɛyɛ biribi a ɛte saa deɛ a, ɛɛ yɛde atabono ato so sɛ obiara nyɛ ayie ɛfiri nnɛ a merekasa yi kɔsi sɛ yɛbɛsie ɔberempɔn no. Ayieyɛ nni baabiara, dedeyɛ biara nni baabiara, abɔntene crusade ne adeade biara nni baabiara biom kɔsi sɛ yɛn Wura Kwaakura no ɔbɛba. Nti yɛde atabono ato so sɛ yɛnyɛ nnawɔtwe da, yɛnyɛ ayie da until sɛ yɛbɛsie Dasebrɛ Osei-Bonsu. Na efisɛ yɛnim sɛ nnipa ahodoɔ ahodoɔ bebree bɛba Mampɔn ha sei aba aba nnawɔtwe da no bi, nti wɔn nso yɛfrɛ wɔn sɛ wɔn mmra na wɔn mmɛkyerɛ kwan bɛfa so wɔn bɛ provide security a make sure sɛ obi de ne car si hɔ, obi nkɔbu car no ani, kyerɛ sɛ nneɛma bebree about security no, security agencies no so mmra na wɔn mmɛ take part of it. Nsrɛdeɛ a yɛde to Ghana man anim ne sɛ, Dasebrɛ deɛ mo ara monim adwuma kɛseɛ a wabɛ som kɛseɛ a wabɛsom ama Ghana man. Wayɛ bi paa, doctor kɛseɛ, lawyer kɛseɛ, ɔyɛ kokodurufoɔ a wadi nneɛma nneɛma aba de chieftaincy. Nti yɛka chieftaincy ne yɛka Dasebrɛ deɛ a na kyerɛ sɛ wakɔ n'anim paa. Nti yɛfa kwan wei so ne yɛato yɛn nsa afrɛ Ghanafoɔ nyinaa, obiara mmra na ɔmmɛka yɛn ho. Ɛnne a yɛte yei yɛ Adɔntenhene a wɔno na kyerɛ sɛ ɛyɛ Asante Mampɔn nananom atena nkonnwa no na wɔn nso ara yɛ ɔhene wɔ Adwira. Wɔno na Funua Kɔmɛtee no wɔyɛ dwamtirani. Ne din de Barima Ɔsɛe Hwedeɛ a wɔtɔ so mmienu. Ɔhene Peaw na ɔde saa nsɛm wei ato dwa no. Yɛsrɛ sɛ obiara nni so saa hwɛ na obiara nkɔyɛ dede wɔ hɔ.